Da a yɛfrɛeɛ no, na eh, Gloria ɛyɛ wɔfa Thomas yere no, ɔno deɛ deɛ ɔka ne sɛ yɛmfa asɛm no mmra fie. Ɛna Asabea nso yɛɛ sɛ ɔno deɛ baabi a ɔde n'asɛm aba ne so mpa. Nti aha yi ara na yɛbɛdi asɛm no. Nti ɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ sɔfo paa. Paa bae, yɛfrɛɛ wo ayi a, abaayewa yi a wama, Gloria no a wama. Ɛma yɛsɛ asabea no akɔbobɔ dua. Na dua no akyi no, biribi asi. Eti yɛkora ɛnyɛ story a yɛbɛyɛ ni. Na the way a Gloria no afrɛ producer no, na kyerɛ sɛ biribi asi. Ɛyɛ agya Thomas yi a wɔdi akyinnye sɛ wɔne Asabea nkɔda nti yɛbɛfrɛ Asabea anaa? Yɛmfrɛ Gloria no. Hello, Gloria. Hello, ma. Madam Gloria. Madam. Maa ɛ. Yɛn na o. Na ɛte sɛ. Pastor Nyame adom o, me ho yɛ o. Yo, ɛmi sɛ asɛm yi deɛ yɛ yɛtwe ho aa na n'ano yɛyɛ sɛ yɛbɛ yɛbɛfrɛ na yɛka asɛm no. Odiifoɔ pa firi Nkrabae. Yɛtwe mo twe mo twe mo twe mo a mango ase draba bɔtɔ ama bankye ama. Nɛnɛ producer me office na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wose asɛm bi wɔ hɔ. Na me se daabi yɛnka no kokoam. Baabi a kyekyere aboa ɔne ɛsan no. Yɛfrɛ Asabea no ɔse ayie naawɔtwe mmienu bi wɔ wɔn fie nti ɔntumi mma nti yɛpaa yɛmfrɛ no foɔ so. Maame ei, ɛdeɛn na asie? Wada wo doma. Mepakyɛw o, nea asie ne sɛ m'adamfo ne Asabea na mebɛka kyerɛ no sɛ wammoa me a m'awareɛ regu nti ɔmmra na me ne me ne me kunu ne nyinaa ne yɛne no nna. Enti afei deɛ woagye atom? Pastor ase na magye atom. Wɔn sɛ sister nyame atua kɔn sɛ abu abɔ wo. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Wogyina so ɛredi sister yatam. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Ɛdeɛ na asi yɛsɛ biribi asi wo kunu no deɛ na ayɛ no. Ɛmfa wada wada. Abadwafoɔ ne atiefoɔ a moretie me, mepa mo kyɛw. Mede dwaatoa na ɛreba na moapa me nua Sabe akyɛw ama me. Sɛnea ɔbɛtenaa hɔ kaeɛ no, ɛyɛ asɛm pa ara. Na mofrɛɛ me no, na ntorɔ bi na na meredi, na mennim deɛ mereyɛ. Nti Kwasiada yi, me ne me kunu wɔ hɔ, ɛna me kunu teaa mu daeɛ mu sɛ, Ah, asɛ obi de abaa abɔ me. Ɛna me sɛ, O, abaa deɛ, adɛn? Na memaa no so na mede no kɔɔ hospital. But wɔkɔhwɛɛ nhwehwɛmu no, wɔse hwee nyɛɛ no. Nanso ne fa dwudwo ara na ɛdwudwo. Ɔda hɔ pagyaa ma no aduane a ɔnni. Ɛna mese mede ba. Hey! Gloria, asɛmpa na woka na agorɔ. Mepa kyan asɛmpa na meka me kunu yare da hɔ paa. Na ɛbaa saa no asabea no mafrɛ no. Mpakyɛ ɛbaa saa no mefrɛ na mebɔɔ no amaneɛ na meka sɛ mepa no kyɛw a sɛ dua bi na wabɔ a Mepa no kyɛw, ɔmmra na yɛnyɛ ho nneɛma na sesei nea me kunu da hɔ no, ɛyɛ den. Na afrɛ no na ɔse deɛn? Sɛ mekaeɛ no, wamma me mmuaeɛ na ɔse ɔno deɛ wanya de n'asɛm no aba abɛdaa mo. Enti sesei yɛ deɛn na yɛnyɛ? Sesei, sesei no, deɛ ɛma mebaeɛ ne sɛ, atiefoɔ ne abadwafoɔ, Akyɛw pa na mede ba sɛ mepa mo kyɛw. Wɔn sɛ sista wɔn sɛ woyɛ nipa bɔne ni wɔn sɛ woyɛ nipa fon w'adamfo ɔbaa kunafo a ne kunu awu afe ne abosome nwɔtwe wo ne wo kunu kɔtoo ne mmara dɛ sɛ mokɔyɛ tere sɔ mo na monim ade koro a mode saa adeɛ no kɔyɛ sista yɛ abɛtena tv so su so ɔbɛbɔ dua wogyina afa sɛ ɔyɛ a ɔno mmom na wobɛbɔ ne dua saa na asɛm no yɛ nokorɛ wɔn sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so Wɔn sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so wɔagye w'ani kankan so wɔn nso ɔba Gloria wɔagye w'ani kankan so eti sɛsɛyi abusuafoɔ ate asɛm no. Mepakyɛw ɛbaa saa makɔbɔ abusuafoɔ amaneɛ sɛ sei na ato me ɛna wɔn se adɛn nti na mantumi anka nokorɛ ɛwɔ ɛwɔ badwa nim ɛna mo so ɛno deɛ na mennim neɛ na meyɛ nti na mantumi anka nokorɛ no a ɛwɔ mu nokorɛ no a Saadia bɛkaeɛ no Ɛyɛ asɛm paa na ɔka no. Saa ayi woku agya Thomas gyina fon so sɛ yɛyɛ yɛ madness people na wɔtumi kasa ka bi gya ka mo frɛ no. Mpakyɛw daabi. Mefa ɔne ne faa adwokola ase. Momfrɛ no na ɔsan mɛka nkyerɛ sɛ yɛyɛ madness people. Abigye, frɛ no. Ne ade wɔyɛ madness. Wɔn sɛ Gloria nyame atua mo ka. Eti sɛ sɛ yɛyɛ dɛ yi. Ɛna mede asɛm ba abɛda mo sɛ mefa mo. Wɔn sɛ Gloria na wɔn ano adwo. Gloria, ɔn sɛ wano adwo a wontumi nkasa. Eti sɛ sɛ wo kunu no ɔ hospital ana ɔwɔ fie? Mpatsɔ mede no aba fie. Wɔntumi nkasa koraa. Mpatsɔ ɔntumi nkasa na ɔsɛ ɔda hɔ pigyaa saa. Na ne bɛɛma nsɔre koraa. Mpatsɔ daabi ne ho nyinaa dodɔ. Ee ɛnea ɛdi no ne bɛɛma nsɔre. Na wɔdwo nsa a wonhu koraa. Ayɛ hu. Wɔdwo nsa a ɛyɛ a wohu sɛ wɔdwo nsa anaa wabɔ no pampas. Ɔbaa Gloria. Ogru. Ogru. Maame Gloria. Wabɔ no pampas anaa agya tɔ me. Agye n'ani so. Gro, eti sɛ sɛ mabɔ no pampas anaa? Mepakyɛw mabɔ no pampers na me ne no wɔ fie. Asɛm no koraa san yɛ ma werɛho. Ao, deɛ ɛyɛ ma yɛsɛ sɛ Gloria yɛkuta ba ketewa o. Ao, ogro. Ɛneɛ deɛ ayɛ ne deɛ sɛ wɔde agyere yɛhyɛ dɛ si ho nkonnwa o. Meboa. Mepakyɛw se. Mesɛ deɛ ayɛ deɛ agyere yɛsi ho nkonnwa. Mpacho yo. Ah BJ, bɛfa kɔ koraa na me deɛ afei deɛ me se mpo afe asan ayɛ me mmɔbɔ. Ei, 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 Nana Brampa nipa nka no kuro o. Ah BJ, momfrɛ ayi no ma yɛn. Hwan na yɛfrɛ hwan? Frɛ no na ɔbɛpeke. This is the chapel tonto ho. Mahe. Agye, Jesu hwan? Ɔfa tɔme na mepaakyɛ ɔho te sɛn? Mmakyɛ nyɛ wo ɛnɛ. Ɛmi sɛ sɛsɛi ɔfa tɔme asa ɛdeɛ na asi wada wo ma wadi emia w'ani na ka biribi kakra kyerɛ. Gye. Deɛ bɛyɛ ayi kakra ni. Ayɛ sɛ meda hɔ ara na sɛ adeɛ bi abɔ me ma sisi a meyɛ me ho hwee. Agye hai. Hey! Madras people wɔfa tɔ me. Nyɛ na aka kyerɛ sɛ yɛ madras people yi. Momfa nkyɛ me o, momfa nkyɛ me. Momfa nkyɛ me na. Yee! Sɛ nneɛma wɔ wiase sɛ. Eti sɛ sɛ wɔfa tɔ me, sɛ sɛ deɛ na mo yɛ. Ɛdeɛ nneɛma ni o, ɛdeɛ ha, ɛdeɛ. Abigye bɛfa kɔ bɛfa kɔ na deɛ ɔkeka no kora yɛnte.